shawani munyam pagya wodin dia sedan nyina ma wotumi ni ahoden a wode dom ba ne da bia wode kasa ene yesra wo se ene den so no wonseme ba nam so ne fa boa yen kra se be ya awiye no yen kai won fra wona wayera sedan kan di se odin no wasim no ma wasam so asene din biara eda wase amen amen asedan kan ade na no pay wona dom ne na wo mobra ode adom yen so ya ba trust say ya nyame asem ana ya ba dwendwere ho so ya ba ya woni Kristo Yesu ba bom ponimpu na da obaba na onya oyiraba amen anona ya ba ba dwendwere ho amen amen na adia ba ko ameni mi say so obi nu ya pama won fa ho asemo obi enu ni apamo onu ni asem on fa ho FM 89.5 na se ni ba no apamo asem to na ato for instance so onya oba bi ho ade sayere na no nya apamo o mojamo so obi ya ni biribi a wo ya monhyo le ba ta what yase kwasempa yem so waware oba a woni ne wa pam e o mojam adansifo wom nasa ebi abawura fie na ba ma bi ato ahye so papa na ni so in fact so ujina brane bamma saya umusham le ba ta what yase kwasem umusham ala ocho ba na de oba ya ba man in fact de ba brown anya papa intino adia na sari bible ne say nipa da so ni nyame woni ni apamo on fa ho oje ma so amepa amen nipa da bre ba asase so da bobra wona na ni nyame ni apamo no awurade an consider wo FM 89.5 awurade an consider wo na me say me share bible no na ni apamo hodo nan aye great nyame ni papa mo ye apama hodo enan ye great ye nyame ni papa mo ye ni ansa na great but the last covenant no ono ni apama wa nyame ni je amen eba cha wa dia se yes yawo apama edikan ani nyame ni Noah nyame ni Noah according to Genesis nyame ni Noah ana pamon that's right ani pa ye boni tie nyame na nyame din suyire ba pepa nipa nyina afra asase so punish won anje muwa sha daka manu wari ase wa de muwa fie muwa ni wire muwa ne ntakraboa ese boat na na se ehane ma ani ofa nipa nwotwe I'm a crime again, I'm a wizard, no one corner of a funnel. Does it? What is it? Also, follow this was a hidden from Padia the winner of bar. That is why I consider into all buy or for one counting in Abraham one. On an afford you and come with you a room. Oh, what to say? Adakam. Now, the study, you know, a Pamela, the what to say, Noah. Apamayano and suyiri na ti ansa na pamana eba that's right Sika FM amra nyame bojo ye na bukura ti no ana oni ni papa ye yemi abufusie ajo ye no shisha se yemu afode amana no afode ni hwa no ana ma wa ni nyame apamaye Genesis chapter 9 verse 8 verse 8 no Nyankopon apam kenka ho kakra no nko ama me osi Nyankopon ka chi Noah ne ma wo ka no ho ne se ne so hwe mere mama pam atim ho ama mo ene mo asefo a ebedi mo akiri ma ta asama no se me mama pam atim ho ama mo ene mo asefo a ebedi mo chi ne akra tete ase a ekam ho nyina kenkai enoma toteboa asa so mo anu mani ani asase so mo num nyina ne mo ho kenkai na wo firi adaka no mu nyina ene firi adaka no na mama abo bia okosha adaka no bia ne bia apam no ka ho na mama mene mo apam yi adina ho kenkai mfa nsu yiri mensa wonam bio
what are you kind? And you can't meet them what you can show. Wow, it was a covenant. Ana sadia wa nyame yo no edu hu beto ni paso besina Pa bisini ebesina edu hu beto ni paso besina what you say the nti adi hu beto ni paso no say ensu na na mfa ni pada but mra nyame di nsu pa ni si ni pa no se ni pa jira na se nsu mra na opa ba bi afa sine sempa wa kai nyame apam the punishment or the punishment nipa Sika FM. enti oto e ma dwane na ma dwane pesunsu papa baba ya tell no enya bibia ni pesunsu because nyame dia punish nipa da sorry asie yes ama sis oni no wa pam no ma pam no jira man ono ne ma anya muwa duma wa nyam ne fam ore pama ma wo so on fam shom am punish nipa bio asasi so so ore ba pepa nipa na so nso mfa nipa o ore asia o ko pum na di rough abafa kasa apam ninti kasa nyama di nsia ama pam ntimi ko to densu abafa o me bi ya o ya me ni madware yi e ko nsuo ma me pa ba bi abo wo me nsa da nkonko so me nsa kura duam ba me de me na aburu nko ya manham oso on tonso frusuru mayiri amfa sa na waka no but na say enso nyame ya wadai nyare ketwa nti ari ba ko me pese oti ase no no nti opam ya no o ma na wakuma boa na ntwie o di no moja ya mpata de o de rombo nyankompon esi apam na no e ba cha wadi ase nti me hwama wata mo ba nyina no a ensu anyira mfa obi se nyame di pepe nipa the trust ya me sese yo no amama hunu nyame ni nipa second ama ka samba ku de nti nipa nsu suroja ari ya Sodom and Gomorrah omo kwa siasema obi di ya no nyame antonsu otoja eja frusuro bai ama sha kurani di besina enta the history ama lot asefo ori asia they say tourism if you go there asasene da opera da the nuya bibia wo so yenye hwe wo so asasene ya se powder uti aso agi fom that is God but apara to sumienu anso Genesis wa awradene Abraham 9.5. apara to sumienu that is circumcision 17 no Genesis 17 twetiatwa mfiti asie no what you say apara to sumienu no nyamene Abraham ay circumcision twetiatwa that's right that Abraham was so ya wunu nyina no nyame fro Abraham na Abraham anyini na Abraham nsa Abraham Noah enya mfia wo bewuo Noah bewuo na Abraham 58 years wani nyame fro no 75 Sika FM. in the 75 years na Abraham ntwa na bema wow so ya say Abraham ntwa na bema Abraham ntwa na bema so no bewo Isaac so ya say yes in the 20 ana nyame ni Abraham pamoye asetia ne say na simu mojam ana oni nipa nyina benya apam na simu mojam nti sapam no so bada ho na Abraham ani nyame ni Abraham asefo Sika FM. na Abraham asefo nti nyame sha Abraham mo twitwa na tidufo nyina twatia nti Israel ya wo ya mamura ntoro yanka wo fra Israel ya wo 1 week ni akotwa so ya say and so by ya pam da nyame ni Abraham ntom that is Genesis 17 kenka kakra Genesis chapter 17 verse 1 verse 1 twetiatwa mfiti asie kenkai na Abraham di mfirisia du okronkono no awrade yi ne ho kire no se mene nyankopon twedi ampon na ntimanu na ye pe no just 99 FM 89.5. 99 years mfirisia du okronkono ankono 99 years na ka se ba ko Yeah. no nya wo ha nyaguro oni akwa ni ya boto chai a record maker that's right what you say 99 na
aka wɔyi ya no anya mfie wɔ ha Risida. yɛtwe gyae Na mema ma pam ada menem wontem. apam bi bɛda me ne wo ntam Mama wado kesiara. wobɛdɔre kɛse Na Abraham de nanim butu fam. wo sɛ jo so sɛde a obia nyame ne yɛ apam no obia nyame ne wɔ covenant no nyame ma saa nipa ne dɔre Dore. Ai. Ai. wode aseɛ nyame ne ko saa nipa no ho Papa. nyame ne ko saa nipa no ho nti matera saa ne masese sɛ awurade apam mu no wo ne awurade ne apam a you be in trouble Asema mobo. mekeka ba wo deɛ yɛntoa so kenkae Ose na Abraham de nanim butu fam na Onyankopɔn ne no kasa sɛ. Ai. Me de hwɛ. Ma pam da hɔ ma wo. mapam da hɔ ma wo Na mɛyɛ wo amai pii. mayɛ wɔ aman pii ɔnka sɛ aman nyinaa o Aman pii. ɔse aman pii na kyerɛ sɛ aman no bi bɛka Oh, okay. ɔsɛ mayɛ wɔ aman pii agya Na ɔde mfrɛ wo din Abraham na aseɛ ne yɛmfrɛ ne Abraham bio because Abraham asekyerɛ ne agya wama ne soɔ na emu mo bɛfrɛ wo Abraham Abraham aseɛ ne nipakuo agya. ɔseɛ ne nipakuo agya Efisɛ mayɛ wo Abraham aman pii agya. hallelujah Na wotie asɛm wɔ yɛ na mayɛ wɔ aman Na ahemfo afiri mu. na hemfo bɛfiri wo mu Na mɛma me ne wo ne w'asefo. ɔne wasefo a bɛdi mati apam agyina hɔ that is the covenant Wow. wɔn sɛ ne asutia nti Israelfoɔ nyinaa no wɔn wɔ Abraham apam no mu That's right. nti wɔn bɔ mpaeɛ wɔn sɛ Onyame kae wapam yɛ wɔne Abraham wɔne Isaac wɔne Jacob apam yɛ wɔn aka sɛ Moses bi kasa kyerɛ Nyame amina Nyame abufuhyeɛ ba Israel so na wɔka sɛ Mose twe wɔn ne mpepa wɔn 1.5. twe wɔn ne mpepa wɔn wɔsɛ Onyame ɛnyɛme Moses na ne mepam yɛ o Abio. wɔne Abraham ne Isaac ne Jacob ɛna pam yɛ sɛ wode ka na asase bama wɔn afa yɛ ɔba pepa wɔn ɛne Nyame pepa mede mfiri nkwa nwoma m Onyame sɛ Moses mɛhwɛ pepa yɛde afiri nkwa nwoma m asɛm no a waka no mate na wagyae deɛ ɔyɛ enti da bia meka bibi sɛ ɛnkɔ sɔre sɛ wo ne Nyame ne apam o Eh. Sika FM 89.5. nkɔ sɔre saa ogyina so a mepɛ ame Amen. ɛyɛ bɛnta sɛ wone asafo Awurade bɛnya apam Amen. wɔyɛ aseɛ Yes. ɛmisa Awurade wɔnhyira wɔ abere koro a wone ne ne apam Nema. Awo. ɔsɛmpa na meka kyerɛ wɔ no is better for everyone sɛ ɔne Awurade asafo Awurade bɛnya apam Amen. ɛka asɛm akyerɛ wo Amen. ɔde aseɛ mene nya ɔse me ne wo ne wasefoɔ bɛnya apam nti wokae sɛ Israelfoɔ su a ɔsɛ agya ɛhe ne yɛagyanom Nyankopɔn no wɔ na ɔne yɛagyanom pam yɛ no wohwɛ David nso a ne mpaabɔ mu a ɔbɔ mpayɛ no bi ɔto dwom no bi a wɔsɛ agya Nyankopɔn ne Israel nya apam wɔbɔ Acts nso a Peter preachi mu wɔde aseɛ na ɔno nso aka de atɔɔ Apam ni ni mo edi o. enti masa hɔ dɔre yɛ meka bibi sɛ ɛnkɔ asɔre sɛ obi akɔ asɔre o Ha dwen. kɔ asɔre sɛ wo ne Kristo Yesu wɔde abayi Apam. apam 89.5. asɛmpa na ne ka kyerɛ ɔda no ɛtwa sɛ wo ne Kristo nyɛ apam mebɛ sɛ mebobɔ so kyerɛ wo gyeme so amen Amen. gye ɔtoa so kae Ɔse na mɛma me ne wo ne w'asefo a ebedi makyire no apam agyina hɔ wɔ awɔ ntoatoasoɔ mu na yɛ daa apam. ɔte ɔse ɛbɛyɛ daa deɛ Daa apam. woyɛ saa apam no ansa da anyera Ɛnyerɛ o. saa apam no anyera gyeme so amen Amen. and to be study here no, that is four corners. That the covenant with God no, that is the four corners. Somebody, amen. Amen. When Abraham pamon, Na ɔne Noah nso apam. and when Noah pam, Two. two no no. Obama ni Amra Moses, a Israel for no. What about you? When Israel for so be pamon with the law. When I'm about pamon. Adeɛ baako a masadi a mahu no no Sika FM 89.5. nti wɔfrɛ adaka no apam adaka Oh, okay. wogye me so a mepɛ ame Amen. wɔbɛfrɛ adaka no apam adaka
obi ansa no so oni Israelfo abapam wɔ mmeram Moses quite course now pɔgye mmara nwoma no mmara aboa puru mmienu ne baeɛ no ɔkɔgye baeɛ no ɛbɛyɛ apam da Israel ne Nyame ntam. That is the third covenant. Obi ansa no so the third covenant. Now some covenants in also ewu. The covenant with Noah ewu. The covenant with Abraham ewu. Amen. And the covenant with law ewu. If you say Christianity, there is a law. Christianity, there is a law. A law. There was the law of Moses and the law of Christ. That is Christianity. 89.5. Oman biya mranumo. Omani mrani nya papa. Omani nya papa. Omani nya papa. Nti mastari na mishaya no muhuri. Jamaso amen. The fradaka na pamadaka. Pamadaka. Obian shom jise liwini. We Israel ni awka ho de waka pam no. But we right so ko sadaka no. Mara ho. We right. E mura to kra ma emunu nto. Ani enfa so ya pampam e bi si abati. Odi asia. Ana ye Aaron anasa Louis asefo. Ana wo ko asia so adaka no. That's right. Asofo mpanimfo na peti moja guso anya Rubinfo ana anya Gadfo omo nyina ya Israel de omo ka pam na beti yi enkofo bia omo na ye ho adwuma ora tawa ya se kwasam ana pa mi pese utie me kakra Israel nyame no mo nante wo ne mram ana na pam 9.5 all the laws the covenant with Abraham, the covenant with Noah, and the covenant with what? Moses. Ono amo nanti wana pam. Tiana ame mama sabiri mso wakwa sorry, but onyiwe ni ojiwe di onyiwe ni. Masa maninka sa mtro. Nika sa mkitwe bi atro. Moses mira no kofa ba ni nyina no. Amra ni nyina ya ba kope. Amra ba brabari no. Moral law and ceremonial law. 1.5. Jamaso amen. Amen. That's what you say. Them say I think say Corinthians so say Romans. Check Romans. The Romans mami. Me pasa obi a wo tie me ntie ni yie. Amara na ya ka na ya bo ho atwede na ya ko. Akropa enoso. Aba ko pa. Na ma pasa obi a wo tie bia enti asem yie. Sika FM 89.5. Because tie ni yie papa. Na edum pampan so a there was so many argument. The judge what you say? Amara Moses kofa ba ye bebrebe no moral law and ceremonial law no kofa ba ye korpe. Do wabi Romans 13:8 no credo obi ansha monni wo biara ka de se me pesa mo de antiabi me sim marani nyina no ya wie 5 marani nyina ni marani ya tuo no apam da da mu no ana ya baka ho asem. Romans 13:8 kenkai say monni obiara ka o se monni obiara ka de se odo a mo de bedo dom de se odo a mo de bedo dom ho na de odo no yonko no awie mara no so di okay ate what can it ni na simbiaka ya sabiri dia odo yonko no awie mara bebrebe ni na so di Jamaso amen. What you say? When you cut on me cheche ni nyina ya futu o de man. Mo fan to baby. That's right. Jamaso amen. Ya sabiri. Di homa da ya na kronkron fatu baby. Homa da na ankasa nya pie. Homa no rest no wanya pie. That is Christ. Jo to aso kai. O say na de oka sense awade ye de obi ana ne ka sense awade no enieu emokro no ema wani mrade no na se mara sem biara eka ho a okay samara sam ne bi ka ho a
waka bom asɛ asɛm no mu sɛ ɔyɔnko dɔ ɔyɔnko sɛ wo ɔdɔ nyɛ ne yɔnko bɔne nti gyeme sɛ ama nti ɔdɔ nkasa ɛne mmara no so di ɔdɔ ɛne mmara no so di mebakyɛ wade aseɛ maa ne kusie na mekaa me nua bɛkɔ gyem na ma medɔme nnua sɛ me hɔ na mene kusie a heaven kɔ abia ma me amen gyeme sɛ amen ankɔ sɔre me menda bɛkɔ bu nsɛm gyem mekɔ me menda na mene dɔ ma me nnua mekɔ gyem bɛsɛ me menda no mankɔ sɔre me da mewɛse me da medware sra da didi wie da kɛtɛ so na mewɔ dɔ ma nipa a heaven kɔ abia ma me amen bɛbɛkyɛ wade aseɛ bɛbɛsɛ na bobɔ nsɛm so ɔsɛ deɛ ɔdɔ no nnua no awie mmara no nyinaa so di is it true or false so true deɛ try to cut it off amen onyina so abɛpɛ amen yɛmfa mmarasɛm no nto baabi ne yɛnsakra yɛadwene gyeme so amen na yɛmmɔtena na ɛbra ɛnhwehwɛ da nkwama yɛ kraa that's all onyina so abɛpɛ amen bɛɛ mantini na mede fie na gabi preach wɔ ɔde sɛn ɔmo community radios ne bi radio ayi hons de information centers ne so bi na metie ɔmaana ne so a obi ɔkɔ sande asɔre bi wabɛkɔ bo nsɛ nam sɛ akɔyɛ gyim wagyimi ma no asi gyeme so amen wagyimi ma no asi ɛbrada ɛkɔ nyimisɔre yɛ akɔpɛ deɛ wọ́n ti ase mibusa question baako pɛ ɛbrada yɛ ɔkɔ nyimisɔre yɛ ana akɔbɔ mpa yɛ kyerɛ wɔn ɔkɔ sua deɛ yɛ dɛ ɛyɛ mɛmɛnda na waka kyerɛ wo dane mɛmɛnda dansia na yɛ adwumada ɛtɔ so nso yɛ kɔnkron ma awurade onyankopɔn na waka no saa na kyerɛ sɛ mɛmɛnda nko a na mbɛyɛ ade tena me Sika FM 89. wɔsɛ mɛmɛnda na ɛda kronkron nti dane nko a na mbɛyɛ ade tena me ɛfiri kɔsia dɛ kɔsene fiara deɛ mmoa sɛm nko a bɔne die nko a asɛmo wadi aseɛ nti the covenant nyame ɔne nipa anante wo daa apam asɛmpa nyame ka no mepɛ sɛ wadwene tu si so na woatra se nsane ɔho sɛ anaso mene nyame wɔ apam Sika FM ɛsɛ ahemfo atwa hyia wɔ Ghana ahennia biara nso ɔtomfoɔ ase no ɔtomfoɔ ni no asɛmpa na name ka kyerɛ mo no sɛ asɛm to kɔ no wo here a ɔtomfoɔ nkɔ gye sɛ ɔto nipa kɔso kɔ no wo here nso ɔtomfoɔ ase wode aseɛ na sɛ to agogo here deɛ a ɔtomfoɔ bɛkɔ because akuako sɛ pɔdintra sɛ ɔtomfoɔ ase so wode aseɛ mete ase a mehyehyereyɛ no meka de wɔ setan tua bɔdɔm tagye ma ahene ɔto sɛ tua bɔdɔm hene so ne ne kɔmboro no ɔtomfoɔ kyɛn masa na ne yɛ sɛ bɔgya wode ahwɛ baabi a tua bɔdɔm sɛ ɔsaa nso ɔma tagye ma ahene matwam ɛfiri so ɔde ne nsa ka no nso ɔtomfoɔ ti obi mmɔ no so ɔde aseɛ ɔde ne nsa ka tua bɔdɔm hene no ɔde ne nsa ka no nka bi a wɔyɛ biribi a brɛ wɔno no hɔ bɛka kyerɛ ne sɛ bi ahyɛ FM 89.5. so ɔde aseɛ nti me study yɛ na mu saa nipa kora yɛ ho no mfam no ahenniɛ mu koraa no so obi amfa ne ti a mahyɛ to nwa so a wɔmfaa ho ɛmerɛ yɛana wɔm twa ne tie yi so ɔtomfoɔ bɛka bi ano mede abɛdan no because yɛana nhyɛ no ase ɔmfa ho yɛbakyɛ wagye aseɛ nti mepɛ so hu covenant yɛka apam a sɛdeɛ muduro ne ne sɛdeɛ suva no si fa gyeme sɛ amen nkɔtera wɔ ma asɔ da mo nsɔre nkɔ fie waberekora wo ne kristo ani apam asɛmpa na meka kyerɛ no gyeme sɛ amen ana ansa ne ɔbi ne ɔbɛpam no na wayɛ aggressive sɛ wɔ submit ho ama wɔno ne tumi
wakɔhyɛm yɛne ɔbi nkɔpam ansa hode yɛ dignity yɛtumi ne yɛhoɔdene no so do what you know what you say ansa na ne bɛpam no woka akɔnya butu wɔnyɛ yɛ dead but what you say rules are out yeah juma bio rules are out somebody you can't control yourself some yama de me pebe say no and some baby be yama so consort no every blessed year with the percentage idea was so the kwako o bodja so hiawa entem nanu nya yi bi unyu ho na so hiawa mpam fu antem ye nya ho frim e ba so what you say enya commercial nti adeɛ baako me pɛsɛ obi a ɔtie me ntie ne yie no me se me de atoto asase so nneɛma ho ana me de kasa nti me kyerɛ se no na me se ampɛ ɛne ampɛ na study Jesus Christ ɔno nso baeɛ no wɔmfiti prɛko pɛ mfa obi Sika FM yɛmeyɛ Matthew hɔ Matthew 26 the fourth covenant apam a ɛtɔ so man Matthew chapter 26 26 enkaya didi no asifri obi ancha haye na ori didi no Yesu fa pan no wa fa pan no na ohia so bubu fo ne se ade ma ohia fo ne se monyi yeni yeni me honam oni osi wele me honam na ofa kuruwa na odase no ode ma won se munyina munum bi obi anum bi na yeni mi moja eya obi ancha ni eya padia pa bebrenti ori hwiegu eso no so anka se nipa nyina also anka nipa nyina na se wose nipa bebrenti anka nipa nyina so aka ni so ajabi jena so amen what I say one on the promise happen I think say Noah what I say o catch am say me fa suyirin say ni pa bio totbo edu Abraham so no oni Abraham paman woni mojam say ni pa bebri you say bedu Christ so no Jesus said when you are power there and you pay the brenti oh shiagu amam bonne fefri yeni ni pa there and at times yana ehame you study hana mi hunu say the city yeni pa nyina and no kre yeni pa nyina eh bebre baba be go so dem so mo kan pam ma no ya to ya se so mo nyi yena mo ni yeni me honam na munyi we na monom yenu me moja enipa bebrenti aye apamwa dia nipa bebrenti o hwiegu ama boni fafiri anka nipa nyina ibata wa ya se there is no need so show bi ho ekwa asore dabio aye ankura yes wan ka sa tia se no bi so no se me gira hoyi ni Kristo entamno apamno ewom manyabi 89.5 ona badi ka catch us say only your power when you need you bana pay kama what you say when you need dia that the bien wa bet be convention on fire jema so amen and pisa say na etiasi sa quotation we and any quotation matrizia besinya many people ni baba bre eko asori na modo do asai ana ni Kristo wa pam e woni mojam who say ya ge yes se di communion ni anu wine no enya pam de ni nya pam ana Paul abetirim se di odi no amem se di ensen odi di atamwo aba ne hoso enya pam o watemu jema so amen yare ka ho mra ka ho atemwo no otime de braw na se we deserve say we be kwa pama moja no kra we deserve Sika FM assembly if you say obi on Kristo wa pam no Kristo instructions Kristo rules that's right ana we no the tuna ya juma ni panya juma
ɛnyɛ kristo na ɛbɛhyɛ wase na mmom ɛyɛ wo na wontumi nhwɛ wo ho wontumi nyɛ wo ho nkwa gyeme so amen ɛna ɔse wode tiri bɛhyɛ kristo yesu ase wode aseɛ na wo ne no nya pam wɔ ne mogyam na ɔno Christ tɔmi no akɔvaw acontrol nti the rules of you are out sika gyeme so amen ɛfiri saa berɛ na wo ne kristo bɛnya apam no the rules of Christ ɛna wuru yɛbɛkyɛ wade aseɛ nti sɛ obi se ɔne Yesu Kristo wɔ apam a hwɛ ne life hwɛ ne behavior wade aseɛ the mind of that person ɛbɛ declare no wogyeme so ɔnepɛ ame nti na mebusa sɛ anɔpa yi nti wo ne Kristo wɔ apam ɔwɔ ne mogyam that is the question sika FM wogyeme so ɔnepɛ ame there were so many pastors yɛbɔ wurade din batapama yɛnka ho wata sɛ ɛnɛ sɛ Bible school na bu obiara kɔbi owie yɛ ne ama ne ordination certificate na ɔbɛkyerɛ wɔ yɛ sɔfo so adwamanfoɔ yɛn deliver no so akɔnfoɔ yɛn deliver no so akoranfoɔ yɛn deliver no wɔde aseɛ so abambɔnsam obiara deliver no yɛfɛ ne wo sika FM Charlie Power ya ni bubo di Awurade no pam a enye acha se nti oboboa mo asei je so ya Awurade dia no obi wani mo asori afiri ho e ba cha wa se nti inshira no mafro a ya won se ya ya do mo Awurade ntam class am ni na say initiative the one abosom there you be in trouble struggle na abetimi dia free bu and another point that is the question today asore dia wo kwa ya tro wudi your member of Pentecost your member of Assemblies of God Deeper Life SDA and the rest Pillar of Zion Church your member we be so say apam mo jan wo ka ho ni pa de bre na o ka no anka ni pa nyina o wo ka ho dia jama so amen na emoja no se enya so a anu emoja be nya affiliation sika FM jama so amen na wo so kra ni padua no na ni study e bi so si nioma e di so gare jama so amen honam fi enso yi fi ho e ba to wa dia se aka kra no de ye di be yi only the blood of Christ. Amen. See, assembly, on you come down what they say. It means you feel free or crying. When you're crying, what it? What do you say? What crying, what you are crying in your body view? If you say the Spirit of God, I'm a for crying, I'm down for. And to that kind of spirit, you can say, I'll be taking my soul. And then 1 John 1:8 was a second ni bonia near dada ye ho na no kore pa eniemu na se ka yam boni che Awurade a o yo don for moburohuru for so ode yam boni ebe firi yen na wate ye ho afiri nioma entini nyina ho ode boni firi wo ya anya na akoto ho ntie apamma jani so ati okra ni padua no enti de ba wo won se wate me kra ni padua o de mboni afiri me ene se bia ntini bia wontimi nya bio de ba tawa jase abia ntini bia no wontimi nya bio enti la Bible say yo nyankopon wo no ne nya bone na ontimi nya bone afiri so nyankopon na awo no what is here? Obi anyame awo no. What tell who to say the Christian shit yet? That's right. Because some pay obi antie me ye. Say ya dia wo ka pam no ho a anka wo nika wo trasa no. Ka mo bo ho sha. Anka no drop to ho sha. Abawa aya dia pam wo ka ho. Me ka no kra kire nka mimi no wa sha utrum go abonten no. Ka wo di jatum.
And can trust in you, sir? 89.5. Can we shut Mama Tadi and Kosha saw them? The no Chromo or who Robonte. They are dear Podian Okawa. As I'm going because I told her from near Anthony now. The Amini Huno. And one time you saw so. When a bonnet tamate or call no bonnet, money to be mail. Why, yes, if I want to feel bonnet, let's see what so every bonnet to you. And you are going to feel Yassi, Numunia Masso. What was here? Not cut to a near free Yassi. The assembly, a dear who is a down. Amen. Jamaso Casa, amen. The assembly, say, a Pamajano, I told who I lost, and to be penetrating round. That's right. And to me, person be out with your man or pay, the person be show. Roma, not the outcome, Methodist, not the outcome, Baptist, not the outcome, Pentecost, where I was some yashing. And then I watch it. Obedi communion. What is that? And now could be the 9.5. Because I know I'm also a hustle. So I say, baby. We believe doesn't mean, sir, when you kiss your pump, they kind of crash now. When they are a symbol, you see, I have a symbol. And you original non-Cassano, the blood of Christ. Amen. And the body of Christ. Amen. That is original. And also for my binuma. Oh. What you must want to amen. Amen. And also for my bidia. Also for Penina, and the body blood, and your crowd word. Also for Penina, and also for Penina, one Jack or whatever for no. I know. Me ba cha watch here. Me pa sha obi a o tie me antie ne yi. Saying here, papa. What's of a panel? I know what you saw. You saw the blood. Amen. I be so. What you saw, amen. And me be so blow because we see, because of us, me. Me a deeper life me. Ghana Pacific. I want to thank God. What I say? I want to ask you one word. Only yes, you kiss your weapon. Oh. That one more jam. Sapam when the Dini Pakon Quadim. Abraham Apam and Philippan Conquadim. Noah Apam and Philippan Conquadim. Moses Apam and Philippan Conquadim. Only the blood of Christ alone. One covenant. Amen. In a taking it to heaven. Amen. But I tell you here. Into the person of Pedro, young car quotation. John 11:46 to 52. But I consume what is Ephesians 1:7. Ephesians 11. John 11. I can't say 41. John 11. Country 46. Okay. John 11:46 to 52. Kefa nkomse. Obiantie. Na omu binom sibu ko Farisifo ne nche. Omu ko Farisifo nche. No ka won de Yesu yo ye. De Yesu ya no ma ni fofo ni ache bubuafo na nte. Wa nyiri nfu achachatu. Omu ko no husi asofo motete ha. Ko ba ma. Ba ma na musima ya nyini ni omu ko re de wo ye. Ko ba ma. Di agoro. Ana so fo mpani ni Farisifo no ma wo ko hia bedwafo no. Omu ko hia bedwafo na bedwafo ne ka de mu ya kira wo. De ne ebeyo. De ne ebeyo. Efisioni pa yansentrani. Yansentrani pi. Efise jane sa nipa nyina bagina di awurade. Roman fo ba be fa hayi ne yen man. Won say ne sitia. To asokai. Na wo mu ba ko bi kefa wo disapopani afunimu no say. Obia na no se won say. Mo de mu ne mo hwe. Mu ne mo hwe. Nanso mo nyene se eyama mo se onipa ba ko bewu ama oman no. Jamaso amen. Amen. Wonu se yama nasu se nipa ba ko bewu ama no. Na oman no nyina ansai. Na oman ansai. Na ye de emfo no an ntiri. Emfo no amu. Na emum so yeso popani sa afinumu nti o hyenkom se Yesu de bewu ama oman no. Hallelujah. Amen. Na oman no nko. Na se obeko nyankopon ma opeti na. That is the blood. And if you don't know to a general, what you are trying to try?
so be we am nation no. That's right. But what children sing nation no mum onyankopon man na afete no. No. Ebi me abete. That's right. Ebi no original. What you say? Amen. We are shitting your double kura. Wow. Jema so amen. Ebi no so for you. What you say? Na de ketwa. Masa, can Ephesians the man. Ephesians chapter 1 verse 7. Verse 7. Enkwagye nam Kristo so beti fiase. Obi nti ase wa se enkwagye anam Kristo so ba. Ono alamu ni yenya wagye nam ni mogya so. Okay. Osi Yesu Kristo mu ani yenya wagye Nam ni mogya so. Ye apamre ni Yesu woni na sase wo apam. Ai, dala o. What you say? Anya sase wo apam o. Lebi. Ayam kwagye ho dia bai. Apam. Enti yaya apam wo no, emu obicha no wade. Emu obicha Abraham de. Yes. Emu obicha Moses de. Sa apam wo na se wo nwura mu bia nkwagye ba dia bai. Baba. Obi an challenge so. O si we mu nyanya ogia. Nam ni mogya so. Anam ni mogya so. Ene mfumso fafiri no. Mfumso fafiri. Na dum bebre. O ma ne bro so ma yenya. O ma ne bro so ma ye wonyansa. Ni ndie nyina. Ni ndie nyina. O ma ye hu ne pa. O ma ye hu ne pa ahin pasem. Ne se de be so. Ani se de be ya. Ni oponi trimiti. Hwe bra wie duru. Afie ya be kan nyoma nyina bom bio Kristo mu. De wo soro ne de wo asase so onu mu. O te se de se kan. O kan nyoma nyina abom. O Kristo mu. De wo soro ene de wo fom. On say was wakano because moja no eni panko no de ya ho adwuma o de ko wasoro kwati wasoro nioma ho ko wasoro kunkuru bia kwati ho nioma ho enti osofo no enjoy moja no bi hallelujah ala yana wasase nsu enjoy bi obi a sha sase mo yi so e asemo jo mani ajo e ya me dry Obi atunumbi I say covenant keeping God. There's no one like you. What was animal? Yam say boys to be that way. William Mike. Yes. The test animal is coffee. And you want to say pa. Jamaso amen. Amen. Maybe you are boss. And you are covenant. Aye. On concrete your boss. A power kasa. On your mojam. That's right. It's what you say so the one I rababa. Man she sharp permanent. La unka Pablo. What? Judas me say waka hon kunkura ho den hwe. Eso say no anka permanent. Pablo. Waka hwe, what test hwe. Kwani pa fashion hu say waka permanent. Enya hitwo. Asemo. Enya de ketwa. Impina me ka tro no apam de. Apam de. De ba mo hu ana ma kira wo no. Go. So onye wo show ebona. Boni ne wakono biu. Se mra bi se boni ne wakono. What I say on ko boni hu biu. Ko boni hu biu na. Jamaso amen. O se se ka se ni boni a ye dada yo. Na no kora no niemu. Na ye ka yam boni kira. O ye odufo ni mobrofo so de boni be free yen. Na wate ye ho. Onye na abatu ho. Wate ye ho. Afri de antini nyina ho. Enti de ba ma wo hu se. Apam no abaka ho ne se. Apam mo jana wo show boni nyina. Okọ no boni. Ama utirim, ama wadwirim, ama wasum. Na ama wani sumpo. What I say? The soldier show them that's a still. Boni should that should to mu a on kapamro. Udiakoro. Oje na so amepa amen. Anya sorry kro. Na na me kan me si ni o ma gu park so nyina na bobo. Ne Footballers ni 22. Wa maka mu gu nyina be hwa adefo. That's right. But I want to say, the better abasa ọkọ asọrọ na mo awurade de ọkọ ese kọbọ ọmọ nsi asọ dan no na nkwaje de wonka ho apam no ho to ba ya ho adwuma aye no ntam jemeso amen asampa o Job akumule Romans chapter 3:23 to 26 na ba akumule Ephesians chapter 2:13 Ephesians 2:13 Romans chapter 3:23 to 26 3:23 to 26 6 was if you say when you na yebone when you na ofra dan so when you na woman plenty apam da dan no when you na apam
ɛyɛ rainbow Noah Wanyina. apama yɛ tetiatwa circumcision with Abraham and the law Moses and Wanyina the prophet jẹ́nà sọ amen ọ̀sẹ̀ wọ́n nyina wọn kẹsẹ̀ yẹn ọ̀sẹ̀ fi sẹ́ wọ́n nyina yẹ wọ́n kà yẹ́ ibi ayẹ ká ho ọ̀sẹ̀ wọ́n nyina ayẹ bọ̀mí na Nyankopɔn ni mo nyam abɔ the glory of God Nyankopɔn ni mo nyam ẹbọ wọn. sɛ saa apam mmiɛnsa no ɛmfa nkwagye ammerɛ obia wotie ne yie deɛ wotie saa apam mmiɛnsa no ɛmfa nkwagye ammerɛ obia amara no nam mu ne ade no ɛbɛsɛ wode asɛ nti na meka sɛ mmiɛnsa yɛ out ɛkoro ɛna de yɛkɔ nkwagye amen okay gyama so ka sɛ amen de ɔtoa so kae Romans no ɔsɛ firi sɛ wɔnyina yɛbɔ Nyankopɔn ne monyam abɔ na wɔde adom nam ɔgye ɛwɔ Kristo Yesu mu so bu wɔn bem kwa wɔn sɛ ne siteɛ wɔn mu bi kura bɛnya nkwa ɛyɛ Yesu Kristo mu asɛm ɔ sɛ wɔn mu bi ɛbɛnya nkwagye a ɛyɛ Yesu Kristo mu wɔde asɛ that is why Kristo de adom kɔdom wɔ asɛm ado kɔka asɛmpa de kyerɛ wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔno nso bɛka n'apam no ho bɛbɛkyɛ wɔde asɛ enti ɛnkyerɛ sɛ nkasɛ ne di so manya nkwa wo bowa 89.5 de ɔhɔ nsi ɛsi 26 ɔno Nyankopɔn de no si wɔ sɛ mpatadeɛ wɔde no si wɔ sɛ mpatadeɛ ne mogya mu obiara nhwɛ ha nso mpatadeɛ no nyɛ Noadeɛ no mpatadeɛ no nyɛ Abraham deɛ mpatadeɛ nyɛ Moses deɛ mpatadeɛ no ɛyɛ Jesus Christ wɔn a ɛfapem a mediator God and man gyina so amen wɔde no si wɔ sɛ mpatadeɛ ɛwɔ no ankasa ne mogyam na wɔfa gyidie so agye no na wɔfa gyidie so agye wo a woyɛ apata agye wo na wɔde akyerɛ ne tenenee na wɔde akyerɛ tenenee ɛne bɔne a wayɛ ne kane no a watwa ama no atwa mu Nyankopɔn bo ase to hallelujah amen sɛ mogya no nya sɔɔso a wode aseɛ ɛsiane sɛ ɔyɛ mpatadeɛ nti ɔde mogya no wɔhyew na yɛpia wode woanante wɔ tenenee mu twam Nyankopɔn bo ase to mu nti what's that? Bana yenkenke Ephesians. Ephesians chapter 2 verse 13. Verse 13. Afei die. Ɔsɛ n'afɛ deɛ. Kristo Yesu mu. Ɔsɛ Yesu Kristo mu. Mo anka mo wɔ akyiri no. Yɛne amamɔ bufu ani a wɔ akyirikyiri no. Mo nam Kristo mogya mu abɛn. Dabi wankasi anam wɔn mogya mu. Kristo mogya mu. Wɔn nkuku wɔn ayi ankyɛm ne mpan wɔn nkusie. Ɛna nantwie ne wɔn mogya. Kristo mogya. Wɔsi anam Yesu Kristo mogya mu abɛn. Sɛ ɛmpɛsɛ na mete asɛ na mekura tumi bi kasa a metumi bɔ Yesu Kristo di a na yɛ mogya soronko bi asɔ me soɔ amen amen bɛbamkyɛ ɔna ate aseɛ sɛmpaa ɛno nso nkyerɛ sɛ mogya no asɔ so nti kɔdi bɔ no Sika FM. wate aseɛ mogya no yɛ sɔɔ so a ɛwɔ hyew that's right ɛyi bɔne ho akɔlɔ ɛfiri mu ɛwɔ hyew bɔne ntimi mfifiri wɔ mu bio da amen amen ɛwɔ hyew ɛkani so na ma God spirit abɛ take over nti aberanteɛ no hyerɛ wo so that it woda so te asɔre m na ada so twetwe ɔbaa ma a wode Kristo ni apam nti asɛm no ye woda so te asɔre m ɛhyɛ kɔndɔm yi tugu oni apam apam no wonka ho wonte aseɛ ɛna ma wododo nti mekɔyɛ yɛka ne sɛ family planning wonte aseɛ wonyɛ nipa a wobɛtuatua Nyankopɔn asɛm ano always woyɛ nipa a woma Nyankopɔn asɛm bam sɛmpaa what you say? No, you are glorifying the name of Christ. When you are the Christ to do hufi. A dear be away and we am a sad and dear Monyam, any dear, any share about Jesus Christ. Do you know? hallelujah amen That's what I say. Because a Pamojano, when a chaffer. The person a catch and trust him and Cassana Champana, Bemana and Wadia Massacra. One can one tiasia. Won't you see? What you see? And try to our who official. Penedia Radia Maloso. Boya to us, or at the media. Oversaw track crisis, or Badam. Oversaw train, I'm so not correct. Or born uncle, so my boy, no man, I hate it. What you see? And confirm you 2 years so. And we didn't have that. Then I'm from himself. Like a boy, Quasia. And they are Suban. About what we say, we do be at him.
the Bible baka say chemfre nipa ba ne hwan a utrete nyankopon asama no na me ma friends o ma utimi kama e dey na kofa bi to aso asetre ne say kritin nya de ma wona nye sim on that. Why are you preaching yourself? Why are you preaching yourself? And like when you are taking Shukran, what was it? I don't know, take them at your own car. Companion, you be the Anadian shock, not for the ship. We have to proclaim a swallow. So we change it. Day. I said, the assembly. They say, Apamano, Munia Hurusie. Amen. Be Christian was so. What do you from so through? Now I tell who are believing around the Hurusie. If you say, what to do in such a bookase or so him, what come? Amen. You must say, Amen. Mama Branco. Yankai, what is I? Hebrews 13:11 to 12. But consume Hebrews 10:1 to 12. Hebrews 13:11. Na emo abonenti osopopani de wo moja akọ kununkunu no. Wo se wona funu nsere. Insanity. Na Yesu so de be na Jesus Christ. Obi anti una mane. Kuro no punati. Similar. Aye. Yes. No, or the compare. That's the old all time, no. That's right. And some of Penero, I didn't want to conclude a born flu. You're selling for a binary. I'm a Jesus, and so the Bible didn't job at your man or Procunti. To my Freddy in court and said, "We was young Freddy, and cost a vanity, and cost 1 hour, and cost 1 hour. I can't hold them Gatia, young cost Webby. And yes, sir, not for Christ, not Gracia. What does here? Mabusian Pamo, many pancas I had to qua. Jamaso, amen. Many pancas want to be true Christ. Amen. And yes, some was our run. Amen. And now I pray on your son, I will tell you 10 years, Papa. Mama Claudiano. Hebrews 10:9. 10:9. I don't know what can say. 10:1. Mose bereswa affordable tifiasem. Was Mose bereswa affordable. Na nam se mera kura de pa beba ni sunsum. Ote. Anepa ababa emarano ekura nepa. Hallelujah. Where's a meranan kasan the shadow? Nepa. And the sunsun. Wakati waso. Was a sunset. Amarano kura nepa ababa ni sunsum. Nya nyoma ni suban yankase. Anya nyoma ni suban. Entumi emfa afodie krono ara wo afia so amen. The Christianity, the blood of Christ. I am nepa. Hallelujah. Amen. The matter what you say. I am nepa the papa so. No can you see nepa beba. The number of the crescendo. Go what you say. It is a say so far we about fear. Now what is so far we about now to fear nem sunsu ma wura fie and we are bobo sunsu me the answer so far we are never it we hate sunsu me sa bobo na ma de bia tutu ye what you say e say we wura ha we hate sunsu bio when you correct sunsu so far we wura ha when sunsu me ni asem man ka so na ba you must say amen and now what be afa obi ko hwe shadow bio and the show must tell over that sunsu and the power only Jesus Christ and the power some de sushi no jamo and you guy no panchenya kraman and you panta na nya kwakwa do bi nya nkukunu mronoma and Jesus Christ the blood hallelujah amen Getiano sika aja kan na nya nyoma ni suban yankase na nyoma ni suban entumi mfa afodie krono ara wo bo na afia nya wona wo ba mu nu peda Azamna hoka dabi yakuwa gwa wa chira no ba start bone ntumi ya pe ntumi yakuwa nya nkuku na chira ba kwa akoto na pa
Amen. What do you say? We go ko bu obi afaso because you na ne dan ko ne yaba for de. It me say abo abone na no afeda no ma say koso. It o man timi anya peda. Sika FM. Toso kai. Na san sori fo a wate wo ho preku ni bone ho ahunim biwa. Anka wa nya afore ba na. Yes. Na mum bone ho nkae wo ho mu da nyina frisia. After after 365 days no bone nko no ma ikoyi da kono de akoso. No ma koyi da kono de nti Israel mo kra no ni mu mpaibo. Asempa. So for penina srama o. Asempa. Entina Philip Okatira Yesu say wa ba dia kire yem mpaibo. That's all man. Ya boma wo. Anyari fitro. FM 89.5. Because you are sorry asara. Ba ko fo na abo ni ajesu ya me. So did you attempt set to say no na amen. So Onimbo Mrs. What remember if you are saying Onimbo Bible. Okwari ya kire anya kire na so ame. So so na boro na yire no abegina ho. O class ya ame. Asore pani akọ wi ade no abegina ho. So ame. Ya jiwadi wi an tim. Amen. Elan gitwo. E do Philip no no ra. Kire am Bible. Elan gitwo. O hanu ni afora. You had ni anam what say am Bible tun so kire yen. Kire am Bible say ni entim ko nyame anim. Asoso mbani fo nko na kwasre o. Obi anu ko afa sesere. What do you say? Enad kitwa. Balasi Nabi na mo bone ho nka ye mu da frisia. Efisa na ntwe ni mbre kire mo ja ntumi nyi bone. Verse 5 onyankopon pese ode ne ho mani patifia sem. Na me ntwa so. Wow. Una daje ado akra to aso. Me pese obi a wo kire me bre na ebe. Me ntwa so bio. Ti asem na masetira aka no. So bo wagem pese woni Kristo be nya apam the real covenant. Apam wo do wan say di kan no emfa nkwaje mbre obi a. Generation amen. Amen. There are only one covenant. That is the covenant with Christ. And the many payepe. Generation amen. Now me say to you, I saw them communion. And pan one within a shadow. Now look, 1 year you be in trouble. Generation amen. Amen. Now that Edisam when you are 5:9 to 10. Mama be ho. Edisam 5:9 to 10. Revelation chapter 5 verse 9 down to 10. Now what told you for say? What told you for say? That say we dey ngoma. Nitio abofo na to Lucifer no. Ani mpanifo de no na na ati asofo ba na na abofo ni nyina o. Omo Jesus so akọ ahimwa na nim ko je ngoma no. Ani omo so adwum. Sa wo no mo to ro hoda. Na fa ye hwa no omo twama no. Oso fata say we dey ngoma. O fata say we je ngoma no. We na nso ano. Na bi nso ano. Fi say waku. Fi say waku mo ja atoyen. Na di mo ja atoyen. Ama onyankopon. Ama nyankopon. Busuya no kasa. Nkrofo. Nkrofo amanyi. Amanyi na wa ye wo. Ahemanya so. Ala je nyankopon. Dia asase so ahene. Hallelujah. Amen. Musa some tie Bible so na ma yese hu madwa. Come here Sunday senye. No wonim. Obi ku sam sente original ni wa ho na baka na bi kan. That's right. That was Original bawo. So we ka papa. No. Anya ri fitwo. Yeah. Sha. Ese wo ko land ko America anya ma biu. Ya we never fall. But so obi a wo tie me ntie me ye. This covenant I a real covenant. Amen. When I was so do to ya dia bai. Na ka tram asiefu nyina. Munya mara. Na fa ti be se Kristo pam. Ne pebe be FM 89.5. And the pana na baba no. Enya aba. Any Jesus. Wow. Men ka se ko bo ma me. Jama so amen. Amen. Men ka se ko wiade. E ba cha dia se. Yes. Ya me pasa me try me say kuda odo no. Wow. Danyon ko se ho. Rani nyina. Jama so amen. Amen. Na fa ti se Kristo Yesu apamu. Amen. E ba cha what ma say. Tiemi. Ana musu amu kokosi ada sore no. Oye privilege so kokosi ada sore nti apam no wo. Cause one try
sɛ kɔkɔsia da sɔre obi ani agye ne sɛ kwasiarafoɔ meka ma wate yɛwɔ sɛ wone Yesu Kristo apam no mu deɛ a you are joking. You are what? Joking. I tell you. When you bishop no cardinal no pastors I dear mo adara watoto ne kasa watoto nyina you are joking. We are prophet mani mu achi obi ani ho you are joking. What happen maro? What was it? The monja bia so. Amen. The blood of Christ me say ni panic. Jesus me so for panini no. Na o sakra wadwe na ugini dia wa yusu dia so crash. Hallelujah. Jemese amen. Amen. Me persona no pai obadwe na uche me sa kwa asore wotekwa makuru. Da wani bra ho. To apam no so. Dia ni be tia sage. Da for sakra wadwe. And tell show them you can just obedi you. Asase we so ya Christopher nye ye dia ni e perwa. What do you say? Ya yadi wa say ya na duma. Ti asem ni na nantila pemu. Na dan ko ba yadi. Adan ya bedu New Jerusalem anone ya mfa so de. What do you say? Amen. Quotation let me do 1 John 1:5-6, 1 John 1:5-9, and Revelation 1:5-6. Let me see Hebrews 11:14 and Hebrews 9:22. When you daji akinkani yina, me pursue be a tiam me. Ask yourself, say anaso only Christ wa apam. Me dey kramoni. Omama wodi bo fam no enya enough. Akawa dia baako. Onase hohora ye eya hunidie. Ohuru wanu mu a eya hunidie. Ohuru tim wasum eya hunidie. Jemeso amen. We are mama bo from 80 times. Me fa ho. Me question is say, wonu Nyankopɔn daba Yesu Kristo wa apam. E woni mojem. Sika FM. Jemeso amen. So you apam ni amasa. Ye onye ne masela echi no. Udi agoro. Kan kyerɛ wo nɛ Udi agoro. ne me Yesu amfa so obia ni so Udi agoro. And now you want to know. And now you want to be no. Me person ni Kristo ni apam. Hallelujah. Amen. Jemeso amen. Me person ni Jesus Christ. Abom pini mpuna. What you say? Me person katia o kra se me kra. And me person ni me ma ni Kristo ni apam. Me person ni just like how. Me ma ni Kristo ni apam. And na ya papa. And na do be pie ba pa. And no su kroje a wate ho. And no moja e betumi adwaro. And no ba ma fa hodie. And no ba ma odan kwa. And no fa nkoto ojafuru ni. Me person ni Yesu Kristo ni apam. Ana no pai. Na me hia wo ni akase. On trenu do ma. Ewade fa nwura de akora wo Yesu Kristo dimu. Amen. Amen. Do Bampai. Yara was sene de wakaye na wode ya wura wa apam no boa ye ne ntumi nante wa apam so obi nimu a on concorde so se no bone ne dai moja ne so ye so enti ho de kai ye fra wona woni wanya apam se dan kan den sene de wadom ye nsemati sei no bie ya adwene ne won nsemati sei ho nso obebo ye ye fri bonim ne ne wu Jesus anya apam ne nkwa no aye ndi asedan kan den so de fa ho di aka ya brabo ho amen. Amen. Asole Audio Jungle. Audio Jungle.